Humanitarian adwuma a wɔyɛ wɔ ha no nefa America flag ɛnto adwumadie yɛ akyi ade wei so obi ba America na ɔrekɔkyerɛ wɔ embassy pɛn bɔ a yɛbɛma no kwan kyerɛ bɔnsɛ no aso ma bɛkɔhyɛ ɛbi no enti ade ekuta me ayɛ nipa a ɔmo mpo nipa dasa ɔmo hwɛ ɔmo mpo ayɛfo ɔmo mpo ama but ɔmo mpo adasa ma ɛma ebi mu nso sere sɛdeɛ ɛnɛm yɛbɛsɛ bi a enti ɛno nti enipa a yɛdi kan di American Humanitarian Award yɛama no yɛde ma nana yɛ Asantewaa Ejisu hima Ejisu hima adewafo no ɛma berɛ mama bibi mama nyɛ saa
ewa hanom nana ya Asantewaa oba besia odina atrono no no otimi tutuo ema mema worumo abra no makadem yade ni bedi nkomo ene wabaji abasobode de mu odu ni nyina eye ni munyanhya wode ahya dwoso man amebia kan santeman yapese ni di nkomo na afeye hu kakra obeka nana wadaroma yemo akwa aba de oba NYANSAPO kasamfo yeah nana we de wadaroma nana nom de ewie yi bisa won se de ekoso wa hai abasobode de ama we kakra be na abeka de afa o de meka ni se meda mama efene Reverend Adontin Boatin ase so mahu de na ne Asantewaa ma Asante man ne Ghana man nyina sebe wanko ama Ejisu man ko okoma Asante man eni Ghana man na o madre no ho ahu ni awaye ne me so me pen so me ba de me so maye ade aboa Ejisu man a eni ntino omo aboma baso no me do ma se bebre nyame onhirawo nana wadaroma wo kasa no ka bibi se ene wonam wan kasa modin boso ama wa bie kwan a mebro mpese omusu adwuma eye kwa eno sign nsem ne tie wadaroma oh school ni de me nem ya kasa mahema fo amabobo wo mo yana na bonwa hima ena won ka ho asebe edru de de no nso so eso yasene medwa ato ahema ni me ne na wa America ena me nkoso hima ena me sompa hima ena me nkabom hima no mu nyina ne kabo mu na yesi school ni se de beboa emayu asebe omo so awowo a omo awo mprewanyi nsan omu ni somufo sebe sua adwuma no na so fa ba obra ne nya bi fa hwe oba no a wokwo ne mprewanyi so obi anu asebe wo mprewanyi nsan a otimi nya sebe be ma papa bi ma ne hwe no ema no tutimi be sua adwuma na so be nya bi na sebe wo so de abobra nti adwuma ne de ye free machines wo be sua de pa machine so yi machine wo ho a wo de be sua ade pa mo no ene wo 3 years wo ho ene o mo sa ye empaboa enso so e wo ho nana wakan se yamo akọ enim se wonimre ede afutu na ade be mmabunu enne ewiase ayewe wadaroma dem de be ma omo ane se sebi mpreduasa mo mo nya basabasa me masem ene mprewanyi nsen obi a wa ready so obesua adwuma no oba odu juso na so hwe na ya Asantewaa Women Empowerment Center obi a be kirew bra na besua adwuma ni free so obesa wo da hokra ba bi wo a wo beda wo besa wo beda ho so na wo be kwa ba ekwan esoso eda ho ma wo besua ni free yanyo utaku yanyo sempoa wo besua ni free na wo so ode abo bra anedasi mesmedamasi arafo na yese nana ya Asantewaa ejuso man hima ye kana na ya Asantewaa sabia kronto broni beka se ohia any credential ze be kire ni mu se we yese edi a waje e wa Asantemem ewiase nyina abakwasem ni amambre nyina ekai no wono ne yeni di nkomo abra eneye Reverend anase Bishop Adontin Boatin na doya wo ye na afi wo makunafo wono masere a wato ne din se happy smile enya sidie ni nyina na ya na anije taachire ebi wono ma reho eno no obepiase a ye de abasobode ye de ama na NYANSAPO kasamfo nyini yamso ni edi enkomo wantia ena ye de nana enkomo no so ebesi ye mase ema muni hwe yo ya hwefo amohwe free achichi ni menche NYANSAPO kasamfo nyini ena muguso amohwe dwumadi a ye de ba ya yato ne din se happy smile sidie a enije taachire enya de areho taachire a Bishop Adontin Boatin ene na safo wono mo hyehye na enemu ema o ma unique kese Kennedy okompre ko Japan Sin Center ma hyebedwani enso de nemu nyam betaachire na aha ena ye de dwumadi ni nyina ye de eberie so hwepono so na ahwe de man se bibia aberie a obi ade enije ene de apinti aha ena mo nso ye de mu sie ni ane kaje bi da foforo ye beto aso midi ene abusua pani osu aduom ma mu nyina mo ene hwa wagen ahenewa Adentini ebube ne brebe nsesi ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwandewa na yesotro no ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am awotua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abone ntaka na mane ye kese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa madawro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the program no ho
honhia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya